Ezekiel ti aduasa baako. Na fie tosu dubiako no. Bosom ye tosu miensa no da di kan no. Awurade asem ba me nchen se. Onipa ba, ka kire Misiri hene Faro ne na safu yu no se. Woti se hwan, wo kasiye mu, hwe. Assyria ye Lebanon so twi ne duro. Ne man fefe. Na hahan kusu a emanwunu. Na ekron sron a ne ntenten no awo mununkum ntem. Ensio ma no ye kese. Ebunu ma no krone. Ne nsutene sini twa ne mfuo hu hyiai. Na edi ne nsuka ko wura mu nwa nyina ho. Enti ekron sron sini wura mu nwa nyina. Ne man akese woware atentene. Ensio dodo a enyae a epapa enkrabata no nti. Ne man from no mu na wiem no ma nyina yoyo aprebu. Na ne man akese no ase ne wura mu mo nyina wowo won ma. Na na se nwunu mu na manama akese nyina tenae. Na ne ho yefe, ne kasiye mu, ne man tentene yemu, efiri se na ne nhini wo nsuo bebre ho. Entwinido ankyene no Onyankopɔn turu ho. Na pepe anu a enti se ne man from no. Na kyenkyɛn enti se ne man akasiye. Dua biara ne Nyankopɔn turu mu a na ese no na ho ofe mu. Mede ne man dodo ye no fefe ma edin nua a ɛwo Nyankopɔn turu mu no nyina ani bre no. Enti se Awurade Nyankopɔn sie nie. Esane se eware ne kron mu na oyi ne ntenten no akɔ mununkum mu. Na koma kukuruye na hanten mu nti. Mede ne hye amanaman tumfo nsa. Die na wone no diye. Na bone fosem nti na mtu no. Na ananafo amanaman mu eniedinfo tu no gui na wogya no ho. Meposo ni mo hwe nyina mu na ne man gugu. Na ne man akese no gugui wa asase so nsubo hwe nyina mu. Na asase so amen nyina free ne nwunu mu sane koi gya no ho. Yidu tan a eda fom no so na ewiem no ma nyina esisie. Na ne man akese no so na wuram nyina wo. Eye sa ne nsuo hu nua nyina mu biara ama ne ho so. Ne kronti na enyi ne ntenten no awo mununkum. Na wona tumfo ama won ho so nyina won ahanten. Wona won no nsuo nyina efiri se na wodi won nyina ama wowu akọ asase ase ton. Nipa memu akọ wona usane ko amana mu no nchen. Se Awurade Nyankopɔn sie ni. Dia usane ko asamado no. Mema abobo die bai. Ni nti mema ebunu so katai. Na misi ni nsubontene ano. Na usanka insuo bebre no. Na mema Lebanon fra ne so brisi tum. Na ni nti ewuram nwa nyina abotoi. Na hwe ase gigige so mema amanaman wosoi. Bra mi redru no akwa asamado aka wona usane ko amenemu no ho. Na edi nua nyina Lebanon ade a wayi a eye no wona a wonu nsu nyina botoi asase ase won so a woye ne basa a oti na se nwunu mu amanaman mu no wone nu sane ko asamado ko enkranta no atofo nchen hwan na wo se no sa animonyam ne kesiye mu edi nua mu nanso wode woni edi nua no bi sane apa asase ase momorotufo mu na obeda enkranta no atofo nchen Faro ne na safu yu nyina ni Awurade Nyankopɔn asem ni